Watching Bua here be been a denta, must my deni. Aye, you are here, Buabio. Watching Bua, ye, me no pretty dear. Ayofo ye mama kwa abadem NYANSAPO so biom ya tenase ye ne mo sa ba bedi nkomo na ya twetwe enkomo ewo hadom tika me na ye nko na ya berewa ye nko ne nkoma no akwa aba na afi ya de hyiade a yeguso a yesua se ne be ya ye bebo modern na yate atetesem ne afutusem ne ade no no efe nkura wodo no no eno a na yeguso a ye to aso akofo poma papa bi Emena. Me mama kwa baba NYANSAPO kasa Ya, enyado achele maba. na umpom ti sei Onyankopon a mesumni. Na nanom nsamanfo adawroma. Ne mo so mpaibo. Da so ti ase. Ye de nanom ase. Arefo enne se me ka kire mo se yasan ye kire frita no so. Ame akofa obofo dancing. Na ho no kra ye fro se abrewa. Se wonyina aka da nchemo. Ho ye de nchemo so. Wonyina ye de nchemo. Bia na agrekefo. Yemfu akese ni ade ya. Wo mu aye de anaje ye. Ho ye de nchemo so. Enti yakofa de nchemo so dancing. Yakopie de nchemo so asua ho ade a. Na se ye satra ka no matu. Ye de akwa kopie mu ewo Takyiman. Ma revise se ufi de nchemo so a na akwa Takyiman. Atwima Takyiman asem na meken. Ma me ntie mu ya bro me da ase. Atwima Takyiman me nka bono Takyiman. Kofa bayire no ne eburu no ne niema da bi. Ya ha de ye mfa bayire ne eburu ne niema ewo hanom. Ti me ka Atwima Takyiman. Ufi kuma se ba. Mfa nse ma be se biasa. Na odi edu eno no. Abrewa. Atwima Takyiman. Atwima Takyiman. Eze wo kwa no akoduru boko atwima boko. Sa na wato mu a no akwa akoduru atwima twede. Apia kuru no mu ho. Ansa na ubukofo a wako twede de klasa ye kurupo. Twede de minyanti bi wo ba bia. Yete se ye. Se kuru ni din no ai ba ko pe na apia de na twede minyanti bi. Ana no ubukofo na akopie mu agogo. Na abeku anim so de a na ese wo kokuro na ye friend se fuase. Twede fuase. Twede fuase. Enti ye gina wo Takyiman ano he ya ye nyam no fuase no ha. Ni eni nkomo yi. Takyiman no. Se ohene na ono nso fi kane ne denkyirafo no na eba ha o e buru wo mu wie no nyesa nti asante ya dodo na asantefo no buru wo mu wie na nyesa o ma be ye nkwa ye fa bi domu no wo mu aya amfa ye domu kro mu ho no kra sa adwane ba na ma na ya buru wo hene wodi sanenim ti woti kro mu wo pe hwan obofo akwedi na ya etu ati na wo ya oni wo de wo abobede wo de kofa de na arebetum enti wo mu nyina so ba ha ti twuma hene no a wo ba didi ka no no de ho ne de wo hene de ho nyina ma no wo ye Takyiman Takyi ne man ne ho wo ye twuma hene wo no nso besun wutimfo we atwuma memu hanyina hene no wo yi wutimfo twuma hene wonye ni paketwa se wono enye ni paketwa da bi meba asa ne obi ye beto aso onye ni paketwa no anwa na me refi Takyi no edin Takyi no entafo achichi difo ni bia na sa na mi fi se bia entafo awo achi to aso ni bia Takyi ne de wo Takyi ni ba ne de Takyiwa okay ese ne entafo ni twake bia entafo ne de se ata tawia nyankamago etu akwese na boba kurukuruwa na esi okay nka ye Takyi che ho baby ene ye nko enti na ye se ono no Atwimahene no onye ni paketo asa debi enti Atwimahene wodi mu watimfu fie pa ade Atwimahene asem ba ye wa mi hu pa Atwimahene nye ni paketo wa hene wo ba mu de ba mu a yesi ni ba mu kwaye sa abere no kwaye tu epom fere ho nsamampom e wo Takyiman eno ne wo mu amana bete kwa ho ya mekan you
Nese nka ni yie mu kura na nka ni kwa se kwan no ekofa ho. Debi. Ke sabre nki ya to afasuo afa ho se de ye ebuya kwa we nu. Ai. Ke wasanki aye ne sa. Unse ayi kukufu mu ne adwumaka se kese no die ya American ni ya bo ho bai. Ebi kura wo kuro ni nsinsi enso so ya bo ho bai se de obi entimi nwura mu kwa obi ani hunu de wo mu kwa we de obi ateka mu oda na ni a wo mu na wo yi Sabe akufu ma yibi na si ye o ma to fesu afa ho ti nim ne wo mu David wo de ye kona me kai kuro na me bo bi se asokore mampon so ono so ayebi e ho a wa to fesu e na we apiedu so ayebi o ma to fesu di afa ho ama na ye fefefefe kama okay kunsi se uduru hia hene be mu no bi wo nwia ye wo koni ade nwia kese ne ne me wo nyina ejina ho hunu ho ba bia we so obe ye ne ya to fesu pa afa ho nwia kese pe sisi mu be mu ho ye wo say na wo ma anhwe ya adachi bia because o ma cha ase atwitwa bia tom dada ya che samampo no na nye poketoa ene kwaye ne di ndua de da so sisim yanso ano no matetia ma ekom a ye twa de o ma hwe ya hofo a ensese wo hu no ho no abeto asase pe wo so dia o ma de fu bi kura so ano ehudi Pentecost for mission house crazy ano pe okay ese hono ono wo no ne ban mu te se de wo kire ye wo kwa no ho na ai no wo ma be ya to kwa ho yo ida kwa ho tetemre wan ne nkokora ne statue sisi so kama je we wo bona himutire te ho se o na je se kuro no nso eda ho no sebi egu to techi no ne yede man se techi kuro ne man techi man nti techi nso nkofa ho no ena opim so de ho man no twuma hene no ya twuma nyina hene no nti yeka atwuma ye hanum nyina ya atwuma nwa bieja north atwuma nwa bieja south atwuma kwa anwoma atwuma all the atwuma ni nyina no sa twuma hene no ono ne atwuma hene ete se de mampanyini e wo Ghana bia kan se na namdan kwa kufu ado ama odibire bi na de edidibire na ma no ono nso aponi ni dibire bi ho de ama wo de na adutu na ntu edidibire na ma no mu odu eche de ono no de na ode ama obi no okay enso no nkyere se bia wo hye na se ti se wo kuro mu ho na wo ya ayeyi sem bia ne bibia wo na eso obre wo ho ase na me kan bibi se o mampanyini ko mpesu ya bi so a di su wo ya ko on dey say no adane boy MP Graham aba from na DC okay na say kwan a atwema Takyiman so e fa so a e baaye no on na je say Takyi emman ona so no wo so wo hene osumo Asantehene wo di mu wo Asantehene esi ho a wo no wo di bra ba bi a wo te e wo ho e wo Asantehene si okay bi a wo tan nesa abrewa ba bia emprimpri ye audience na de omunya anu ate se de apatapa moja amudi se mo de moja anu a ekwam ho apatapa de segu na ede na eguza sampanimfo no a wo mu hya ase na wu mrante na wo mu ye adwuma ho ni nyina wu no bia so aka ni nyi hu bio ho so na no so create employment na ye pa na ma apatapa hakura ye so se de egu se no ade bi ho a ye ntimi nhwe so yiye se baaye no na wo butimi nya panyini baako bi di si ho se wono ne da no wo wu kura na yesi na ne so na ma ejina ho we dey aso obi edi ne pi na yesi da kura wo enya misika asa ne se ho nyina sisi ada ba na nso Takyiman de omo da so ye omo da so ye obeduru ono na omo be yije egu a omo so a omo da so no ansa no e ho ne ka Takyiman ho akoye ho nyina ye twuma hene asase ye beto aso na unya nwum bia wo ho no mfa mame aha no twede na menim tete no wo mu bosomo no twenobo ano twede abosun bi wa French twenobo wo no wo hye pum
won so Abibirem me ho kwaye kakra bi a ete post station nachi e ho asem na working e na no kai mu na meti so obi ka si ese wo mo man kwada anko ho mo obi enko ho chono bo ano e wona sa abosom ne she okay school ne tek kwa e pona no pe okay so won tara anko ho no we si dwomu a je said we sit here no obi me no ho de wati obi ntimi ma ho ya atwoma twede asem sisi na okay this ono de wo ye na yi wa hia bua bi e enti ne dwo no aye yi wa hia bua bi o wo twene buwe me no pere de be wo twene buwa ne hia bibi ne denta musima ye de ni aye yi wa hia bua bi o wo twene buwa ye me no pere de be no you were here de bua bi de wo ye say me ye no say you were here ene on so hu ode ayi bi ne ye bi mi hwe na say kise nya me no mpere hwe so me si me bo say me no mpere hwe da wo si ma ye de you were here bua bi ese de abere wa kan yi no akwa ti se NYANSAPO kasa mfonyini ya ji amamre atetesem afutusem abakwasem atetesem amanie ne amanyosem kakra ne ani gisem kakra ne mu ya so na henche na yeye emu otimfo e wo Ghana ha no etese de ye kan yi so fi say you here na betumi dia e de na wabu abi so fi say wuntumi nso dia no abeke ho nyina ni aye ade ne na aye fe no aye ho so akwa no tu meke ho so no akwa no tu boko na to baby esan say ye no so ye so ne ye be pre a wona mu bebu sa na tie nye sa obi mpere hwe debi ena nya hunsu ntini ye so ye camera ye de dada nti afa na wo ba no anya abotre wo beto amoama nni dedua wo beto de yi amoama nni dedua wo beto amoama nni dedua na abere wase be nka nkire wo amoama nni dedua nje mu kakra ne wo hu se amoama hene na wa ahensie ho wo hu se ne dua na wo ho no wo free baby na wo ba na amoama no wo ho de ne dua so ho tu kra wo beto amoama nni dedua tinya afa na abe ho mre nto asa abe kwa kukurkusem apempesem ne animsem wo ho pe ni bia ne ne ti wo se be de pempem mre nto aho ase fa wase bo kodo ho amempem mre nto aho ase wow na se bosum ne nyom no ayi wa hina office wasi ni dwom no wo ye na nne wo ye ene ebua bi ayi wa hina ebua bi o wo twene buwe ye me no predi ebino ese apia krom ne ewura yi e ho ne ewura no wo twene buwa ne hia bibi ne denta musima ye de ni ayi wa hina ebua bi o wo twene buwe ye me no predi ebino lenya ne nte kura se wo ben sa abosumi na so obi enu a wo kom ne sesi ade ne nka abre wo mefa ne ki e de be ma no ma ye de aye wele ye de apia be ma no mefa no be ma 10 gram no kom o se do so ni sinasene akon so be fata ne tu do so ni sinasene pa na bam se dudu NYANSAPO keto ese ye age camera ne ye etwa sa so twa nkrofo akomfo betu ezi betwa ne nti e be se o se efre bosom ne se Cheneboa obi a ni wa Asantehene bosom e de se wunya mfa obi a wadaroma be fa apia se so famienu na yeye na ba ko ha fa ne ka ho ase tawtu atawtuam se de be ade wa fa ne se ani hon ma ye nya de de eti wadaroma na Cheneboa wada ba be tira be fa kuro na mu na abrewa ese ma se hu fie ba ko a bosom foforo bi nso sa wo twede o so ye bosom kese pa twede akuitia ni di no ekuitia eno so ye bosom kese pa o so ye bosom kese pa amaye ne kama efie no wo mama ho sa ne ahusuo ni ya ese ba ye friend se sum ni san ena won mo edi tuntum ena atro akuitia no agu animu sa ti dan mi ko twa mu na me ma mani so na okay eso no so ye bosom kese pa kuitia pom atwede akuitia no NYANSAPO keto no yo ba na so bosom no yo ba okay
Okay. Ono nso kura ne dan ne ya ben pona no saa. So wo nyina asue na yebo. Okay. O fatafo anu asibu okuru. O fahina. Tafo no asibu okuru. Ono zaka amere wadi asa Adam kuma asema na Na otie. beti o. Amere wado no wototo bo ba no no. Bi be se ni bo a waka no wansi so bie no amo anka no antini ya. Na afu ani so saa se nkramofo ntwereye no. Aye nko makaranta ntimu saa na ayo saa Arabic no. Na nenam oni so. Amere wado no ya wo ma fi Takyiman no de twede kakra. E de awo mama ye. Amere wakura di de twede. Masi bi wo ho. On so obeka o. Ubi se anse wo na wo de wo se mo hwede. Na mse de hwede. Ade ne eye twede. Na ade na opese wo sesa no. Kan ne kon wo ho. Je se e ho de okoho na akoye milentu asema. Aha. Hade twede. Enti edi twede ne ba bi fe anya ba ko bi ne nkrofo adwen ye wo mo na. Debi. Ebi no madwen ye wo mo saa de no. Enti wo mo kakra na ye wo mo den. Unu akire mu ne se ye ntokwa. Bruce. O twede ni ebi so twede ni. Ye fa ensefon fa wo mo achi eni sokora. Ebi so wo mo de twede ni be ja wo kwan. Okay. O de so. O de yi kukurumutie kwa yi a. Ye de sotro ja wo kwan. Okay. Na ayi e mamere senka we bibi kakra bi wara nke de no asoso preko. Ayi fun ase. Bibi kakra bi wo. Efun ase de yedua. Yedua on. Ye fe ne se fun. Obi si no o mo ka fun pa nti ne fe ne sa no. Enti se o me se kane no se twedefo te ha. Enti afoforo bi etu amantu ani abeto wo. Omo nko fun na se fo. Onko tana. Ana ye ya ma. Okay. Na baby amen say me twede ani agogo ntem. Agogo ne. Agogo so nsuo on. Oh, okay. Nsuo agogo. Ti ho de ye fam ha ma agogo so. Oh, hu bibiri. Akora nsuo bi wa ha na nsuo ni mu. Fe ho agogo so. Okay. Abro dasi. Amen sha. Ye nuanom a mo wo Takyiman. Takyi ne man. Ena ye ni ewura modi kopi twede. Ayi mi refi ayi kura. Ansa na abedru twede no no. Ya frɛ wo semponi. Ye boko. Atwima boko bibi kakra bi hye ho. Atwima boko ne de se na ahaye nya de nchemo so. Enya twede, enya Takyiman. Ti ha ne de boko ebo kro pe. Oh, okay. Dia handi edom bia ni ha bokro pe na wa. Okay. Ejina se kwa no so nyina ne yakeka afua a yesane mu wo badwemba kwa so na ye de amamo na de ye me de pa ne se twade krom ho no eye me nananom ne di akonwa wo ho me ka me nananom asonafo me ye asona ni prekope asona de hie ne me se wa ohwe sa ohwe manim bia me de tie ya kura nka ma me nka abusua kura na nton kura me bo ye no de ne ho nya fe kura na tiko ati se obi anim ene ye de gi ho saka anyo ka ne nkrofo eye o mo ya nanso ye dan ya ye piesie ene eye ofenso o sa de wani echiri mu ewo eye achem na na dodan kwakufu ado ofori panyini nsa na amroti afori panyini ono so eka ye nananom asoafo ho ena ofenso wo hini bia sesi obeba bia no ye mpanyimfo ni bia na ado ani ache no aba twede ho no mo ene ahemfo aka pramso me nanane bebri amomoka apia so ye de hye ntumi hu ne de hye ban no so ono so wa asonafo no twede ho na ono so ya ason yi so we fi twede sa twede di mi so fi ho na o frade hye abusia ma bewa we free churubu anom ho no sa apia so ye de hye ene ye de hye mfata no sao se ma ka ya won fa wo kan apia ya wo mi mfa wo kubi no so de hye ne mfata no ama ni mu aye ha nti na mo ka meje hu achinyi no ze ya de hyefo de hu ye ne a no hu ye ubodin we din no obo aye asabi class wa bedin tra me bod no usu aduomi na obi ehu se achabrempon eti de usu e chan akora de obrempon a santemem ye di ka abo no abrewa sachi me kam di besin so me nya fancy
Osu e cha brempon no. Osa brempon. Wo hene a. Yedi cardboard brempon. Otimfo de na no to no so ye wo brempon. Eno osu e cha brempon. Osu e cha brempon. Intimate me no otimfo di cardboard me se me brempon. E wa Asante man case cruise. Obia ni me tinye bia age. Ese me royalty no me de hye no atinye bia ni ho. Efi bia ni. Efi bia ni ho. Abusia me sori so na makọ. Abusia NYANSAPO so yesane ne badwem ba kwa so dia mamu. Me din ane abusua panni owusu echian obrempon the first. Me di kan wa Asante mantem hanom. Upo me ne obrempon otumfo di ka ebo me e wa hanom atinye bia eni ho a. Ese me de be ka ho na me age me ho saka anwe e wo krum ha pa. Na mama microphone ze sa. Enya ase oketwa. Ye di musi ye wo bi da mo ene hwa wo tie. Ahene wa. Adenti ne bube ne brebe nse sie bube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode brensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the honhon hia na America sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya